Nano mebetena ha no mo eka se 2 weeks pepepe nie. Ena mebeka se eye daddy number, the late daddy number. Nsensem no a meka se okko anaso okko abusua no. Nsensem a omuko hia ye wo paako so. A omotwen ya se abusua panyin mra wamma no. Ye nyina no ye beka ya mede muko way back. Omodi hye se 11th March omuni abusuapan ni behia abusuapan so onu omu behia o so onu omu nhia o oba social media so bekeka na adwen toto mane wo omsania onu ano ope abusuafo ene ya me no kasai no ene ya 11th March abusuani nyina akwa hia abusua no sa eson papa omu kofoludia omu wo fahen nkuro bebre omu ebinum afiri sunwan omu nyina kokohia ya abusia panyini kofi usu aka Topak enne soso no wanfa boge anye soan wanko eniti abusiafo me no kasai no enam so ama enne yetu abusia panyini kofi usu aka Topak yetu no afiri ade so se onye oyeko anase oku abusia no enne wonya abusua panyini biem omo se omo ne to nkwanta ewo abusua ni mu se one na ye panyina omo apai na emom no abusua ne de odaso eka ho abusuafo akofra media nsem we ba ye ba beto we no esese yesoso no ye de ba na ye de ba besom ye tiyefuo na obi ahunu nia eko na enne ohunu abusua panyini kofi uso onye abusua panyini biem onye abusua panyini biem ye tuno afiri ade so ame no kasa sese de onye abusuapanyin odi kofi usu uhunu no a sa abusuapanyin no emfa mfire ni biem onka hu biem esanse omo kire se wagu abusua no animu ase abusuafo asemwe aba se efe na waduru ewo ye channel kesi yesu ya akofena media subscribe mayen owie a notification bell no turning on fama akofena media misro share efa mayen na afi no drop your comment e wa comment section no emu fama na se comment box no mu no drop your odie na kire wa adwene e fama yen na afi no share e ma enko nanim abusiafo mo me yenko ne yenko hwe emra abusuani hia ensem a modu tu dwa efa abusuapanyini kofi usu a mo atu no kwadu a omode abusese no we abusuapanyini dada abusuapanyini dada ene watwam wonya abusuapanyini biem yenko hwe mra hia hase se yetunsa frɛ mo ase ya enia kwana abusua ena yehia o paako so ha na yehia mudie a yehia ne tofabo na de etu wanimu etete tewa enya wa ene se yabusua pani a yade no esi akonye so a ye frɛ no Victor opani Kofi Owusu Victor Owusu Bwahin ye mamono epagya no esi amye so se obeye abusuapani nanso anamu tobia papai ebedra so no anso mame no ani na afi akoba se omura omso mo so be ne ba fo de dia na ya mamono akomo chia baba ka se na mutu a papa no etuo no egu abusuan animu ase enu enti enya dia ebetimi eni no atu atmo dan se ekona abusuan no yempe sabia ni guase bia enu enti yebehia ase ya mititi tie wo enyina mu a ene se sa opani Kofi Usu a woye ekona abusua a ye friend to back no abi yele no eto nkwanta mama edi ato ememe enyina anim mama ne onu suto o ha ebi omna edi wo ma de aba omo edi wo mo adwene akai emaro echi se ye emara akan pe na no omo efua so enu enti eje wusu enne ko je ni ebiu senia
Ekwada abusua SSB. Sanse bamfa eburo ene didi ama hwen. Na abusua no ana edewo esi abunya no eso. Abusua no eso se Sasia. Yono ego wasinye saya echimile bia enye dey. Bida mo Amanya kwanda abusia pani ene ka kwanda yo petrete bushar me kasa mi bodia yedoso pa mama he o asem eka wada oroma papa be kasa honestly Yemini an monke toa ene piano empeni fono akano sa pepe. In fact Joboy ese ye minu anomo enketoa ene empeni fu ewom no ene ye ma me ma kano before so pa asemi ba ye di ni si en na mini ha me kra de onua na odi ka no na me gini di pa because no penka bomu enti meti no no ha se onua no sebsebe akem kakra ye de onua kitwe ye si na ye me de pa ame ba ye no eni ye bi ame be hu ye no iti a watwam ane se omu ade on fere ade o me man ho so too much ogu ye ni mu ase mo amani tia ye ba ye wajiata na ni ase on pese abusia no kra be ka bibia mo wajiatum enti ni tia watwam ane se ye tuno e kwana busia na ya ni ahia yi ye wa ene ye nyina ya adwena ye baako ene ye tu abusia pani Victor Kofi Owusu Boahen ye tu na de so boy we go amasha emprenu because go we su na fini pa mo anye ye be hwe de be sie eno ano Mutu obi ade nkwa Okay, Ago. Once and for no make me ya. Ya kan na mo nkoka. Central for me pamutu ani die kwa ze mo ye kaifo. Asema ye kan no na mo nkoka. Redamase. Say wo ho. Abusu apani etumi wo ho. Abusu apani tumi wo ho. Ana ohini tumi wo ho. Obia wo ye se wo ye. Na abusu apani ye nananum ajapade ye me kire nananum nkonwa aye adesha ewo nkonwa na ho nyira abusu apani no na ye doso abusu ye doso enti bebi a disia wo bia wo ene oda no na ye nyina ye tiri ni ha aha na ye akoso wa na ye nananum nkonwa ekuo enti ye tiri ni ha na ya kasa wo ya busu apeno na
ɛnyɛ wa na ofa wo ho esi wo ho so sɛ wo yɛ abusua panin ɛyɛ adehye no mu ana abusua no mu mpanimfo a wɔn wɔ abusua no mu no ɛhwɛ mmarima a wɔwɔ abusua no mu Sapena, Oba Busia, Koya Bem, oh, man, Papa, Muma, and I mean, I know me, my men. One who was happening and what you were, sir, it was happening. And to me, I make us another doctor. I this year I walk back also on me, and I'm down, man. The baby I this year will be I or the Odano. The union idea of bought and happening to part. General say, the media, oh, you know, and find Kabumuma. And I didn't see at the end of the union and go back. I'm running off as a lumber free mono. And the word dance to baby a dear and some fata. What I see our mammy nature bro ampem. Back to him, my mother, free mono. I know Kofa me what I say back on. Say, I don't know what the remember seen at night. And so, as I tell memory mono, what was your penny? Oh, baby, our bo. And our hands were baby, our bo. Oh, the end say, a Busiano, what has an Kabumra, Kroyamra, and Papa Munimu, Udruha Unkawe, Udruha Unkawe, and no any Abusia penny or Duma. Now, Empo, Sawono, so when I offer us about could be. And now do any from Seminana, and I'm off as in the per se. Ubedi wa hima. Not quite all. Not quite all. Enti a quite of fast one, and no, and now, one year and your crow. It is who say, a man who say, Subaya will name on, and yes, upon papa, into woman to ne, a corner bush union, and your mamma penny for an eye. Into free neck, Unye corner bush your penny view. Manos. What's that? Oh, me didn't can say a friend, Nana doctor. Mamma, I'm a da, a Busiana, Wahanam, I'm a da woman. It's a man penny for no, and a true photo. Yes, that can It's terrible. Summer every year. On fire, the Madia Brammy, then fanning to a bam. One yard, and then Papa Debbie. Tibabi didn't come to you be a year from the camera swati. He said, oh, what's him? We need the more. What about the Kumase? Say, oh, yeah, the other for what's so no. Say, now you know, Nadia, maybe you found another tour. There's no good food to me every year. Confess for him now. And they are too so. When you were in you, we shall penny on you. I mean, not as I say, oh, yeah, war, he never and to Uncle Family, Menano from Remy. Man, was see. Why not Uncle Family to find out to bear. A general park so hard. For me, a penny of Lucinaya, what come, Yenina, Potamaco former, and now so my Yakina Sadi, a community man, no, what that park so hard. When to me here, number for me, a master man, no. And I want not today. So look for number, you Messi. I won't go for them. What they buy a new yourself. But I get a bit of a the best and say, Monsieur Gunoso. Monsieur Gunoso. What's the I'm free.
Pakoso, ya pakoso de chepo. Na yanko kwa dumo ya chadi edi lumba ba share yeso. Wa me nyina akwesi abrotia na he obi ani lumba. Ya kwa lumba dumo na obi ani ade. Ye we wan shi de nyame na boy ya ba se lumba free. O free mo no. Sabe wa wo enchikafo o maame o mimiti we lumba ni aname aya do asopa simintimi nkasa me na muti ase ankwati ayese yesia lumba ya pedi yesia no so aye hunu aya ni gwase akura ka aku abushia obi tibisa ayese na lumba musi yesia ne he anim gwase no so mfata ye ekwanafo ye dimu ye titru enti ba bia lumba funu hye no onko fa ya de emra ye oba pani onana wa sabo some sabu sumi we so wa fa lumba funu amra ye ne a yani ani ye nim de ye de no befa madam ase Akwana waya akwana waya yo akwana abusia ema ne mema empanimfo mabawa ne mrante ende de yehyiam wa ha yasem nyina yetiawa ene ba na watwemienu ni ye ba behyiai na nya no ne da edikan na abusia panyin dada watwam ya aya abusia panyin Kofi Usu na oye niema mebre ya bono kokko niema mebre na oya na dia nim guaso ya bre abusia no wantie anya kwadwo wuo na ba ya no ana de ensamsam no ebaaye na ya ade a odidi ya wa abusia no na nso so nsamanfo kora so o mo pedodo nyete asefo ana de ani anim ne sa nka ye boye ni kire na nka wo besesa ba wa ma ya te ase se wa tra be careful bibia ni wa ye betima kan na yeye esansa na adwene ne se wakeka ye anim ahwe ehun se sin tuam na nso so ese de na bituam sana asin tuam a enkamfie dudu mebreba ya konwa free yan se kodi baabi no enka ya ntimi na se tu brempon asante hene otisika dwaso adawroma oba wonana me bodina na mrosa ye so be mu asema onyansani kin Solomon ehwe mu no ade to baabi eda na de atie ni abusua no aya aja wusu a wanya ni baabi ko enka ba mu no odo a wade ba abusua na ma abusua ye ni cheyie ama ye huhunu abusua na wo mu wo baabi nyina na ye ninim ye ho etimna bia ne adwen ye se aka ye nko a na nso so ye se wuhu anoma atoro aya mento no bo na bia na wo firi duduom sa na abusua ne ye doso yie eti abusua panyin na da wusu ebedi akonwa no ye wo fa kwa brejansa ye wo fa kwa brane ye wo fa wonyam ya na na si ma ofa ya mensa ani wofa kusi ofa chamfo wofa nyame ya maami nya konom ya maami ya badunum womu nyina ye huhu ya maami donko akuofokuo na afie no mu na afie tiase ana akonwa ya sa ya maami ya anne akuo buadu abusua ni nyina na efe
yaka ya hu bom ama abusuana na wo makotena baabi aware nti no ne nyina bibi to wo ma ne nyina abusua panyina watuna ne baabi kɔ no ɔhan ka ama baabi afakuo ne bia wo ne nyina akɔbom ne ka bo enti sɛ anwanya na bibi bato wo na ye nyina akɔ hɔ a na kuro na ye manyamanya na ani gye aba wom si sam wo dom sa enti na me abusua na ye fɛ na ye akɔnɔ baby abi besie bia na agya wusu nya bibi mam wonka se wo ade na to wani no won na kope bosia me ye fa meye agya wusu penso ne ye hu bi da na na ye de ye nim se nuado ane nkabo mu na wode ba ye ni nti enka ni nua no ba no ye mfa ma no o ma mo pre ya no o mo ye me enson ba ku fra nwanya ya na na frempon ana Adams ana wo abusia panyini na sa de wo nua ba ye ni nti no ene so ene o meto ani nua no ade a wo ye so nanso sana koto bekumba ya de content fees akoto bi asama to ya na busua ye ntimenka se bibi na beto obi awa busua no ma se nipa ni so se wanyino wo se kopa obusua na fa ye anka nipa no kopa obusua kora na nka brayie ni bimpo na ye hu se anya bi abusua panyi wa ntimeto mani a be hu no woka abusua ne sabe se nipa du na awu a de wakobe nipa ba ko ana mienu pe de aka bia onko de obekon so kora amemene da no omma kwasia da no aba ba ne na modo ma no woko abusuafo na ya awrahu yie nanso na ya pe odoninti na ye nim se ye den a obesesa ba de na ya ka bia ne onoma otie ye ana azmimi nim sa asante amamre be san hemfo kora okosaya okase misai yare nanso so wono de wa hu ne sa eya na pa akoso hene eyale wa yale hwe wo baabi enya fia ha ya na binu ena me pesa me fa akwanya we so na me ka asem kakra eya na binu sole a wo mo se na no me bo media we din wo hene ba media wo sole a wo so na akasa manananom na no no wo ka asem bi asante amamre wo hene yare ana woni obi wa asam no yare a yen kantam mu no so yes wo kantam gunu so na wo pani wo wuo ono de wa amfana ni anto na okọ kantam na nana so nim amane ne amamre na nimra wo nse yade no na na amfantam na ammoso enti ama ye nipa mebrede se esansa na amfantam ammoso no ohene ba media kasi so se akire sana na anya dihie nti na wantimi amfa ammoso no enti abusua panyin tam na oka se je se ye wura pa na betimetu no abusua panyin ka wodi ka amamre pa kwan so abusua panyin ka wodi ka na afa nsam a ya tete na abusua panyin amanne de ansa se ye ka kire nkra ye ka na me kan ya hwedie ya me wi obohu na nwanso na ebepie ubahunu wo mu a ebegina wa aka se me mama chana me ye donko na me maamenom ye beti koko nhweso enti wo mo baba beche se de na pa ahuja so ne ba bi kro na nipa kro hu se ye kofa ye free o se ayi e fra senkentampo emre no du obekire ba bi ye kofa ye free ye awrehosem kase mbususem kase wa bra ye maame de ne kra ne moja na nanom awa asante ahemfie na nanom konwa sofo atena konwa abrempon ani aman henenom enyina nim awrawo sama na wo mun sa ahemfie me ma me kra na nipa nim ne di edi ano om de fra no ane na ba asem oka so ba asem a wo so ba asem oya esansa na me ma me aka wo no nko a eti na na asem oya enso anadie ya se ya nonko abusua panyini amatawia ye nim baby ofiri ba ye aya ka abusua kro obi anim no enna kofi usu a watwamu no ansama wo mo keka na de atie ni ya se baby ye tena kyekira boa no e wa na egina sane no aya fie ha ya ana ya maame no mmere wafo no ana me bobo wo mu din a wo mu dodo na wu
akakakra wa ha ya maamenom na tena ase me na meka ho bi ya nuanom bi wa ha o mo beka abusua nyina behia ana ya nyina akwa agina na yede ne siye etisi ya de wasia asema meka abusua panyin no amu wa take ni decision dada ada wo ya yie no ogina ho ka kire omo sa monhwe ekoofo ni ni abusua papa ni nie abusua fo nte monhwe abusua omo hia ha sabe hwan oba yo oba bema ya bema animonyamfo otese akoonafo ahwene na nafo enso na abusuapani bia ye ntomago na wo tietia so na so sade tie bia sade ponko ni dua anka comfort no sade ponko ni dua anka no to no saa na nka kofo so ensam enne ye ne na aducham sese abusuafo de ya awreko a ni wu antia ne ama ya ni abere no ane se wo bia na no ba akomienu na wade ne nai koto ni patenten ko ho se ye wura oti kokko so sikadwa wonyansamu nyansa King Solomon ana hinie anya Ghana na nya asante nko a ya ka word kingdom a otumfo ahinie ka ho mi wura mesra wadawroma me dawfom anya mani na nso ade na mi boldin wudi kura de nkani sebam na mama ya awrehosem sabusua panyin a watwam wo bia na no du a wasege se na se tu apemso ne betimatu no wani nso ade ana ne sa sabe otumfo na hinkwa akora enye wuti pen no na wo kan samba akomienu a Jesa would do two for Dimbem. What was our chance Santaman? Anim de twitchy for mana. Ye would have the enemy saw Babo, ye would have dear. Now you would have the fair dear. And now why ya dear ma Santaman? I mean, and yet dear or baby, I will call baby nas also Ufra Santia, Nanny Pakureniaje. And now Opasa animal yaman, would you twitchy form? And you are fair. Sabi ye would drive back, I want to make a name. Kura anka emboni din kansam na akobo yewura pia papa wudi asante ma de kire de anu na atete ya me da ye na enti na ya begina because abusua no yesu chedado sa asem bia no de yewura e be fa yan yabusua sokora ama asante ani mo nyam ekuta no pepa adenti enti anna abusua ne yehia ya yasem nyina yetiawa sa ajawusu ya nini ni chak abusua ne de wowom wayeko nani yentwa na so mfra abusua na mom dibra ekuta ne sa abusua panyi de na tinton Anna yasra ne BBC obetima ba sani etimeka za abusua panyi dada wahene kwa etu na de so adu no bia ka so wahene dada ahemfie dada amufo oye nua ye dono na ne ya ne suban no ana amwa sese wa jinjin ho wo social media saa ama wo bia nse so wakaseti akra no wakaseti aye edu ba bi kra ya na mane yesi yetirase ye ntimi mpaja yeti ne san ho na de twam kura ne ya de hie ya de nyina kwadwo fosu na ya na abusua panyi dada watwam waka asem bia no wakase abusua ayi kwadwo ba krom ha ka ye bepa na bo na awurade bi nsida kwadwo anameka pim me mama chana me gina ase kwadwo me nam de ne ba pa akoso krom ha first na onim pa akoso hada ebra pa akoso nyina wanya ne ba bi ko na je ma afo efiri mu ye bedi ne na awotwe da no da ye di na awotwe da no ana me ko gina na me ne na kasa me ko gina akwan mu direct no de ne ba ye enipa no mo ha ba obeduru akranka yiye no sei eti ya nwie kura na ma no ko ye ebranso a obepra konwa no na nya abusua panyini we yo de watwa no aja wusu no no na ya abusua panyini o eye ne nua panyini no a wanya ne ba bi ko no
on na ye abusua panyini ne yase wan fa nto ba bia da efiri to aye ni moja kronkron nanso so wo hwe ye no na enye kwadwo na sesa akonwa ne ye de ma no ene ye de ma de sesa ye de ma no ye ne kwadwo ni asem na akonwa ne mpani nsem nya na ne ye beka na mum saa date we de ye wura mfida ada na se tu apemso ni nyansa ane na ni hunu mu wotena asetie nkrobo no hu se akonwa ne ya akọ na fo de no saa da no na mi sister amesa ye lumba maami a wanya ne ba bi ko saa da no na ne ye kosie no na me maami ene ye nkoa na ye kwa ahemfie saa da no ne ebu akonwa no ade ma sel akonwa ne ye ko na fo de a abusia panyina watwa mo sori ana ototo ayampia ene kura ka se gina aka wakonwa mpani nsam kura wunni enso so wo so ba bia na wo keka ko ye pese ya catch and said this nonsense must be stopped on put to stop wo ho na nim go asa na do so maye ensam no me ka sa me ka minti menka na kwadwo wuo no akofa nsam nyina ba no wodi sie wu a ye sie no wo bem ye nsie no wo afija eti anada ye ka kira no ye de hie no a ye kwadwo no ye hia no wo bem ye nya no pa akoso bem esan sa asante amane ne amamre kura no eduru ba bi na wo pra konwa ye timi busa sa wo de hie be na da bem sa wo de hie na bem de a che sa wo nya de hie akonwa no kura ye mfa ma ti ye pa ne chew ba bi akwadwo o de ne hie ye bia no ye hia no sa de wo tie bia busuan ye pe na nya asam ne ye be ka ye mo akura firimu a ye timi hu ade kura kun no na nipa kase atesa kwadwo wonuanom anene wofanom na nanom se wo mo pese wo mo hu ade kura kun na abusia panyina watwam si ade kantan fisi akoto wi won ti bi da wa na wo bia wa no na wo kan se wo de o mandate ye de ama wa ne se wo di funu no be hyefom na ade hyefom wie a wa wie de obi apɛ bia obi aka se obe ye yie na wo be makwan ena de na siye abusiafo ade wanya moni enya ade amunim de enne wakase na ade akye na ode namba bi foforo enti egu yanim ase de bia nkrofo osire enti enne na no na otwemienu yeto nkra koma no enkra na de koma no na ogina abontene ma yemuaye enti wonya na adwenso obeba enti na ma nne ya mamenom ye nuanom abusua ena abusua wa ha awanyafo wa ha pekirechefo wa ha offenso wa ha ekuo wa ha oyima dida wa ha sunyafo wa ha ofoduafo wa ha agonafo wa ha babia nifo wa ha ena busua ni nyina ena muhwem acheche biase muhwem ayama memrewafo ni bi wo hokora omo yale se ye soli sesi abonse bi kura entimi nante na mpanifo se asem na ma be ma sori ana kusie mpia wia ena na ye ma menom de wo mo yare nyina se da bi womo da ho no womo ti eko na nim gu ase asema wom kran se mo amhwe maya afefefe ya se mnante akura hu womo no womo se womo pe no womo ka so womo firiku a eye lumba abusia wom se da bi ene we de ye nwa eko ti aye pa esan de abusia panyin na ye no eti na ye tena ase ayasem ti awa ne se adwuma na ye de ma ne nua panyin aso na obefa ye no ene won fa nto fom enti ya sama na ye wa ye kan abusiafo ye koya yaba akofena media enso enie okọ TikTok wa akofena media Instagram akofena_media Facebook akofena media YouTube akofena media me a make say me di dwumadi ho kyea me di ede amono ba akopɛ techimani di hye kumfia me o ofase ba akopɛ aduro bia enka dem no size abusiafo ye koye ye kokohwe video otimi hunu se enne sa abusia no aye kasa ɔko abusia no ana oyeko abusia no sa esunyie papa enti nanka ebeka se kofi usu nanka ni dibere no ohwe so yanka ni dibere no sunyie esan se enye dibere kuma na eso so no watoto nase waye ne se ne ono ano ope
panyina yentu no fo ene ye sa papa yi a ene yetu no afiri abusua akunya so yetu no afiri so a onye oyeko abusua bi ona so okwo abusua biem se onye okwo abusua no ko na abusua no onka ho biem odam na so onye panyini biem saa na etie na so wohwe ananka ni bibira no esu yie pa na so no papa no antimi anyeden anhwe so ni nyina ne se die ntia kwadu ahodo omodi ball no edoso yie pa omo first kwadu kire se baby a chaskwato fosu dadi number wo ye dihye prekope a ka wohwe a ye beka se eye paakoso man hene no a meka se manhia kɔ otumfuo hɔ no ma ɔyɛ ni dibere so paa no nanka chaskwato fosu nan ɔno na nanka ɔkɔ akodi na nso so no ɔmotea so ɔmohwee mu no na kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ ansa na chaskwato fosu na ayɛ den aba a kyerɛ sɛ ɔmodan nti na kyerɛ sɛ ye bɛka sɛ dadi number nanka ɔyɛ ni dibere no so paa ɔyɛ dihye kɛseɛ na nso yɛhwɛ kwan a ɛfa so a ɔtwa n'ani hwɛ dan na sɛ ɔto anananom ɛwɔ nseɛ do kwan a abusuapani ɔfa so a ɔyɛ chaskwato fosu na ayie no ɔyɛ ne basa bɛpem nnɛ obi anim baby a osie chaskwato fosu dadi number obi anim baby a osie no wakoto no ato atwene baby a ɔno a ɔpɛ na mama cha na gina so kansɛm bi sɛ okɔ akɔpere akunya na bibia itimi bisa wo sɛ wodi hye bɛn ene dabarim ɛhɔ koraa no ɔmutimi de wew na nso so no papa yi atimi abɔ nani safo hene amanitimu ayɛ den ato amamere ene emra ato agu ɔno ankasa ayɛ ne awɔpɛ ene ne yɛ charge a ɔmode bɔɔ no ne yɛtɔ so biem ɔmo kyerɛ sɛ bibisi wɔ fie a papa no ɔmo frɛ no a ɔma to park kofi wusu enya de so be frɛ no ɔbɛba ni ɔbɛka ne sɛ mo amonye ne sɛ ne amobɛyɛ kyerɛ sɛ enya de sɛ ɔbɛtwi ne ti sɛ wɔyɛ abusua panyini ɔko abusua no ɔne ne yɛ panyini papa no ma ɛne so yɛ ade da nti kyerɛ sɛ ɛna ne yɛtɔ so bie mu no sɛ ɔmo kyerɛ sɛ kwan a ɔfa so a wɔyɛ noɔma basa no ama ɔmo nam a ɔmo afɛre sansa amanfo sere wɔ ɔmo enti ɔmo nam ɔmo asi ɔmo ti ase ɔmo duru baabi ɔmo ntimi nkasa afei no sɛ no ɛmɛba a ɛne mmerante ɔmo wɔ abusua no mu no obi anka nkyema afiri ase gya ɔmo sansa ɔmo ahunu sɛ abusua wɔ nya abusua a yɛkɔ mu awareɛ enti kyerɛ sɛ ɛyɛ noɔma bebree a kyerɛ sɛ papa no ayɛ ama abusua no ho agu fi na ɔmo ntena ase esanse panyina wɔtena fie ɛma sadua afa no yɛka panyimpa yɛnka no nyɛ dɛ ɛnka ho enti ɛnam so ama nnɛ abusua panyina nanka yɛfrɛ no kofi wuso no ɛnɛ wɔnyɛ abusua panyini biem wohyia no a wobɛtumi afrɛ no dada anaasɛ agya ana ɔfa na mmom sɛ wobɛfrɛ no sɛ abusua panyini deɛ yɛse saa deɛ no atwam na woyɛ panyini na sɛ wotena fie na sɛ waa adeɛ bi sɛ ɛto a wotiboa koraa no wonam a wobɛfɛre wonam a fɛreɛ bɛkum adeɛ wei no ɛyɛ ne nguaseɛ kɛse a yɛbɛka sɛ ɔmo a big expose na yɛhwɛ ada sɛ ɔno so bɛba media no so na ɔno so aba bɛtoto ama ne abusuafoɔ ne deɛ a ane nanka ɛbɛyere paa menyɛ so ɔbɛba na so ɔbɛba deɛ a ɛsiane sɛ last week meka sɛ ɔmo hyia ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛba na wei a meka yi koraa no meyɛ sure sɛ adeɛ nkye kofi usu bɛba lai ɔbɛba media no so aba bɛkeka n'adwene ɔbɛba bɛkeka ne ɔpɛ ahwɛ ɔbɛka so ɔmo nim ne ɔmo yɛ ɔmo nyae ɔmo anum ne ɛyɛ ɔmo hene ɛna ɔmo titi minim sɛ papa wei di ɔbɛba abɔntena ba bɛkeka ne ɔpɛ odi ɔmo me sɛ odi market on the wall ɔbɛba abɔntena ba bɛkeka ne ɔpɛ sɛ wo dehyeɛ ɔnyɛ dehyeɛ kɛkɛ dehyeɛ akyerɛ sɛ uyi ni abusua no koraa no ufiri mu a wiase afa na nyinaa the whole Ghana ni din atese o baabi a na se ofiri mu na utimi tenase na ubo utiri mu po na o ma na yie ni wo achi no wo ye ne basase a ane na esewa na so no papa yi atimi abomodene aye ne awope wagu dadi number na yie ni wo achi no wagu ne hu fi poto se ne ono a ope nia oye ye bia no still papa yi da so gina ne nan so
search of saa panyini we na se oda wabusia mu a asem be ne besi a obefrɛ no a obeba aninguase poto ene ama meka se abusua no mu no oyoku abusua no mu no se sei no emeba ne mrantie obi abuofu papa no obi abuofu no ene wo frɛ no a obefrɛ no ex abusua panyini to park Kofi Usu esan se sei no wonye abusua panyini biem a kyerɛ se no akofena media ye gina so akase wonye abusua panyini yetu no afiri ade so abusua ni nyina na ahiehyia ene omo aka bom eni nti opanyini Kofi Usu wa wo makora no aninguase ye beka wo mo oba wo da wachi enti afutuo be na wo de mawo esan se uye oba na se oda papa we yachi na se nuoma bi koso sei na se wuntimi ntu no fo a ane na wo soso no oba ye ma ye from se emanya nsafo no wo ka hu bi ana na wabisa wo ho ana wutu no fo ena wonti a esesanka waba abontene waba be kasa esan se be oba bia se wukunu owura dan mu a anadwo na wada ahomache wo kasa otie enti esesanka mekasa busiapan ni Kofi Usu ne yere an na wanya busiapan ni bie mu no ne yere esesanka ne yere etimi tu no fo na so mi hunu se minim se maami no tu no fo na onfa dia ane na eye wono a ne banche na se ontu no fo so dia ane na emba nyansafo no maami o ka hu bia na isan se ene aninguase a abai no won so no obeji wudie bi emena mo ye yie no ewe kumase abonten so no ye hunu se ne na mudim ene ne na eko enti aninguase ye we no osusu se eye wokunu nko a Kofi Usu nko a ene be fa sa aninguase ye uye oba na so ye oba wari ni a wasade ne sen ewe abusua na wo ko mu no edie ne sese wo ye se bibisi a be ma na wo ware no edie afutuo ene sese ode ma no maame nti utimi tu ukunu fo abusia panyini dada Kofi Usu utimi tu no fo ene wanfa na so utimi tu no fo na wanfa ade na wanma abontene so ama meka bibi isan se mu bowura ho no mo no eho de enti no mu kokohia oba timodini ni oba wudini oba kromfo waji wo bi kunu aboso enti mu ankasa mu mienu no mu ka mo ntoma abo ano ena mo ye ne amope ena idi emeka se nature ena I expose mu nyina na minim se ne be ba kire de eso pa we de ye ne ketewa bi afi na kese ye no ebeba Kofi Usu ada so be free Ghana ana so be pia najo ene de etoje wa se wonya busia panyini biem enti ayie ni nuoma o mokwa akoye no nkanane saa nuoma no se no stay back twe wo ho efiri mu na face wani nguase a waji akofena media so enie abusiafo aha na edi mu besie na mmom subscribe emayen wa subscribe so a notification bell no ani die kwan so turning on fama akofena media mo so yasene na yenko yanim yesremo ma munya ye ajaja yi mu mo na yesomo mo ni ho a ye ni ho ye mo akoro ya susu yi ena ye de ye ho atwere mo enti yesremo eya mo hwe yen video so no mayen a mo fa mo comment emra megu comment box no mu emfa emayen na mo share na yenko yanim yesremo ye followers a mo age ye tum wo mamo nane mo ani anase mamo nkata mo ani na mo nane mo achi emfa amayen ye ne mo na eko ye bre ye ho ase ehye mo ase esanse akoa ensan ni wura yen ye enkoa ena mo na mo ye adefo ye sommo akofena media eda mo ase se mo age yen atomu